na obi aba abɛkyerɛ ba bia na sɔre no usi ha obefa ha metimi aka sɛ wasɔre no wɔ ahua nanso minim ba bia asɔre no ba bia wo yɛ mpa abɔ ɛne sɛ ne nema nyina te nti edi wo nyina ɛboa sɛ de ba yɛ gidi adwuma no betimi atu anamɔn akɔ n'anim enti ɔsɔfo yɛ hia ɛda ase ɛne anu ne adɔfonom nyame ma yɛ hia mu saa bere de yɛde nyame hwɛdi ampɔdin mu ɛhyɛ dwumadi nase ɔsoro mu soro ne awura mu awurade onyame kɛse hoɔdenfo no kwafo wanu mu asɛm kyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔ wiase afa na nyina nkɔka wasɛm no enti yɛnim sɛ yɛnam saa kwan yɛ so ɛbɛma nipa a ɛwɔ wiase nyina ate wanu mu asɛm enti anɔpa yi yɛhyɛm bio ɛwɔ Garden City Radio ha yɛmpa abɔ nyina sɛ brabɛdi anim kan na ma wako anim asɛm a wɔbɛka no nyina ɛnyɛ ɔma ne dɛ ɔtifo bi ɔbɛtie biara no na sɛ ɔkwanya bi ana wo ɔhaw bi mu a akoa no mu asɛm atimi adane nipa no ɛdena sitene ne kwan so yɛyɛ nyinaa dɔyɛ wo se efiti asia ne na asɛm no wɔ hɔ na asɛm ne wo twadi ampɔ ne wɔ na asɛm ne onyame enti sɛ wo na yɛbɛma ɔso de akyerɛ ɔman ne de a bra bɛdi anim kan na edwumadi a ɛbɛyi nyina ɛnyɛ fɛ ne ewia ne ahyew no nyam wa yɛ kɛse wudi na asedanka yɛda was adom ti amen amen ɔsɔfo nyame hyira wo ɔma de hyɛ sɛdeɛ yɛdi kai aka no sɛ saa dwumadi wo wote sa homakye no num ɛwɔ Garden City a na ɛyɛ adombre ɛna wote hoi ɛyɛ adombre ma adeɛ bɛkyea mu atu anamɔn na obi nso antimi antu anamɔn no ɛyɛ adombre ma ebi kura akata a woda so ɔyareɛ mpo na abɔ na wonya nwui na akoma no nya nti mfiri mu ahome no mfiri mu a ɛyɛ adombre it is our program na say preaching program yi edi adi ato sɛ ɛyɛ adombre hours of grace ɛma onipa dasani enti ɛna nanu no atwa mu no ana na wotwe ne no befa onyame asɛm so kyerɛ o ɛkwaye a ɔbɔnsam fa so ba wiase ɛne Nyankopɔn a ɔdɔ wiase na ɔbɔ wiase de onipa dua wiase ma na de papa nanso ɔbɔnsam ɛkɔ dada onipa a odi kai ɛma owuo ɛba yɛ na owuo da so yɛ adwuma etimetu ni sɛ ɔbɔnsam akwaye na ɛnenso ɛkwaye a Onyankopɔn betumi afa so agyew afiri ɔbɔnsam ne nsɛm ama afiri bɔne no ho ama ɔbɛyɛ de ɛtene na okra atimi atena papam na owuo na kyire no wanya ahomegye ama okra no nipadua enti nanso ebi ada so Yesu Kristo mu gidie ebetimi agye ɔdebɔyɛfo nkwa gidie a obɛgye Yesu Kristo adie no ebetimi agyew afiri ɔhaw ne amaniem to asɛm bi so ma me ɛwɔ na wɔtwe no oka James 4:7 no a na mefa asɛm bi ɛnhyase wɔ ansa ne abadane pro ayi no so James 4:7 Yakubu nwoma eti enan yimu a eye enso ɔsɛ atifi ntwere ye Onyankopɔn si ahantanfo kwan mo Onyankopɔn ya na osi ahantanfo kwan ɛyɛ dan ɛna ahantan ba mu na ɔdom yefo ahobrasefo kɔ enti momfa mo ho nhyɛ Nyankopɔn ase tiawa enti Bible say momma yɛmfa yɛ ho nhyɛ Onyankopɔn ase na munsi ɔbɔnsam kwan na yɛnsi ɔbɔnsam kwan na obedwane afiri mu na obedwane afiri yɛn nkyɛn amen last week no nto aso ni o say enti set sade a ɔbɔnsam ya yɛ bɔne na bɔne hodo a ɛnɛ obeti aso ɔdam mu obi wa mamuo mu obeti ahenie mu ɔmmu ahenie na kucha no no ɔmmu amamuo na wɔbuo no ɔmmu asɔfodie na wɔdie no ɔmmu Kristo no a ɔse wɔgye na die no nanso na kwaye ɔsan nam so no ɛni nyame asɛm no nyɛ dai ɛnkɔ ɛno no se set sade a yɛnsi ɔbɔnsam no kwan na obedwane afiri yɛn nkyɛn ne yɛmfa yɛ ho nhyɛ Onyankopɔn de yɛn ase hallelujah amen ɔdɔfo ɛne yɛkɔ amene betumi fa so ɛde yɛ ho ahyɛ Onyankopɔn ase onyame kyerɛ ase no hu bɔne a na ɛkɔ so no nyinaa no onyame kyerɛ bɔ no na ɔda so dɔ wiase sɛ ɔbɔnsam pa mo nipa yɛ bɔne na owuo mpa baa ɔda so dɔ wiase etu kai edisɛm 5 no a ɔka asɛm bi hɔ na yɛnhwɛ kwaye a Onyankopɔn fa so sa dɔ wiase ɛde ɔbɛma Yesu Kristo sane ba wiase ɛde yɛ siye
Yohane adisem eti enum yimodi kan wose ensem e beba ne honhoma ensem bi e beba e honhoma nie ko na me hunu nwoma bi wose Yohane se ohunu nwoma bi de wote ahenwa no so no nifa mu de wote ahenwa no eso de nsa nifa mu wọn na tsa ahenwa no so no Onyankopɔn no na onyame da so do wiase se ewiase asɛe se ewiase na won sa nda bia meka se ewiase we no ahwease e ofiri Adam penso omonso ma ewiase na hwease adipa pa bia on pese bam e Onyankopɔn hu se no ewiase on na boy pese o sa do wiase na so ohunu nwoma bi a na wode besoma enipa ana obi a obetunya ba asase so abeye niema ono Onyankopɔn pɛ abepagya tinene asase obium na nwoma no oso ohunu na yere na watwere emu ani akire nwoma no ne atwere emu ne akire na wade nso ano nso na nwoma no yesilia no ko na mi hu obofo hoondinfo bi Yohane se ohunu obofo hoondinfo bi a wade ne kase atia mu se odi ene kase atia mu se hwan na ofata so obi nwoma no mu nwoma yi a ekuta Onyankopɔn no hwan na fata se asase so niema ekoso bone hodo owuo yare amane enkwanhia abew esane eniema bebre bone a ekoso no hwan na fata se obi enwomanum na otene so ano no because as ya tworo krata ma na se krata we fa koma asomasi unim de ewom etuntimi miem eti esilia no ko na obi ani soro na obi ani soro anasa ase so anasa ase so anasa ase ase obetimi anasa ase ase sanwoma no obetimi adai abiemu na ya were ho nipa ewu mabone na onyame po obi ama na bagi wiase ase ho enso na ye ohunu obi obeba na bia yi na misupi na Yohane se eba saa no osupi tio wo se no obi ani asase so asase ase na Yohane so na wo so ti asase so ale na usu se no asa ka wo ma wo sa so se mekwa ko wu age enipa no a wo ka ho asem no nanso nyo na nyame atwere ni so mbe wonye yi amen ko efrise ohunu obi ofata so obi enwoma nimu ana so obehwem nwoma nimu na mpanimfo nimu baako ka kire me se ana mpanimfo nimu baako so abafo so sori ka se ensu Yohane jasu na de hwe Juda busuakuo mu jata David nhini no wadi nkunim so bebie nwoma nimu hallelujah amen se nwoma no bebiem no atenso anonso na so anu bie won bia se yo house ya mane se ye nhira se ye nnome obebiem no atete so anonso na no Juda busuakuo mu jata wadi nkunim so bebie nwoma nimu na watete ne so anonso na no na yere osina mehwe no hwe na ahwenwo no ene atiasefo ba nan no ntam ene mpanimfo no ntam adwama bi gina ho ogwama bi no gina ho wote se de waku no na wote se de yaku no hallelujah amen ane Tumika Sakwa 22 verse 16 ne hwe David nhine no de we David nhine no na ontu ne di ho na wanfa se de okan ye no na obesi asase so ne hekwan ya Yesu Kristo no ofa so ba wiase otu ne di wa Yohane adisem osi David ntini one hwan ko Yohane adisem adonum yenu yimu dunsia osi de mi Yesu osi mi Yesu ana masoma me bofo se o medi mu no man hu nyina danse eniema no ebebe ni nyina o medi hu danse enkyere e wasafo no mu ko me na mini David nhini mo aha na mepetie no onza ho ka se David nhini no aye na dwene se oba betete nso ano nso no enso na no ani watu le di ho se ono ene ni David nhini no we chinye be na ho chinye bi no obetumi aka se Yesu Kristo no amewu anye wiase obetumi aka se Yesu Kristo no amawiase na kwayo fa so oba wiase no ye hwe wanfiri soro amesi kinke maba afi na Matthew 1 verse 18 Onyankopɔn mu gidia na Yesu Kristo mu gidie no betumi agyew afiri obonsam a last week we kan ho asom kire ho obonsam na ma wo ye niema ensem fata nanka obi a wo bɔ degree akotena office na wa bɔ tie na wa utimi bokro no de enya wa degree ni nchesa ko bokro no nanso obonsam no obonsam ti be wiase o man no be kwa wieye no wo position de ko wieye no yesi wa wiye ska tere efe nya bonsam wa betu yesa so for tia so dem no fa kwa bi so niema sorefo yentimi kasem papa nkyere ye emie hu na ma wo Yesu bone ene obi apo so buni nua kwase a obi apo so buni nua kwase a edwa kora na odi a
obi akọ tachima akọfọ bayira ba no bayira no ntokuro no obetumi apote netie no de atuatua bayira no ntokuro no de akọtena dwom no oton wotia so dem so ye Kristo ni mesremo mo hwe kwa Yesu Kristo ebe gi nipa ko asampa ne sadia meti otwira ma ye tipa ko yimu du nwotwe ase de atifi nkyira ye Yesu awo ojo me ka say o si David hine no eni Yohane hu no in vision so ti ase na fe na eba life kingai na sadia Yesu Kristo awo tie ni na sadia Yesu Kristo awo tie ni ode ne na ema Joseph aware Joseph aware na wonya nhia mu no na bre na wonya nhia mu no ohunu se wonyim de afiri huhun kunkuru mu wonyim de afiri huhun kunkuru mu onyam oye na de a oye mani pati ase onyim ebra enye se Mary na afa ni kunachi na wonyim de afiri huhun kunkuru tinyin se no na nya de da pon keke yes no ba ne be ma na hia he wo so wonyim ebra ne firi huhun kunkuru ko na de kunu Joseph eye ni patrene oye ni patrene na onpesi ogu nani mu ase dwo onpesi ogu ne yire ni mu ase bra ohun se wonyin se ni nti oboni tirim so obegya na kokuam na odwindwini ye hu no ebra ohun se wo yire boni bia ba no ade ne ana ni gire dwam gu nani mu ase o Kristo ni wo se we dia oye ni patrene ni nti onpesi ogu ne yire ni mu ase na oboni tirim se obegya na kokuam ko na onim de eba na odwindwini ye hu na odwindwini we ni ho no Ewurade bofo yi ne ho adi kire no Ewurade bofo yi ne ho adi kire Joseph awodayem say Joseph David ba ensuro so obefa wo yiri Maria ba wo nchen ensuro se obefa wo yiri Maria edina ba wo nchen na de wonyem no na nyinse na wonyim nchen no efiri hun kunkunu obofo na kasa asem wi ko na obewo obabanyi na watu ni din Yesu na obetu ni din say Yesu efiri se ono no obegye ne man efiri won boni hallelujah amen tira say Yesu mu gidi ne betumi ade ofiri boni what was it ka hobi hoya me de papa ozi na wodwindwini ye nu na wodwindwini bu enum ho no hwe Ewurade bofo yi ne ho adi kire no Onyankopɔn bofo be yi ne ho adi kire Joseph awodayem say Joseph David ba ensuro so obefa yiri Maria ade na ba wo nkyɛn na de wonyem no na nyinse na wonyinse no efiri hon konkon eye hon konkon na obewo obabanyi na watu ni din Yesu na obeto ni din Yesu Kristo hallelujah amen efiri se ono no obegye ne man omde bagye ne man efiri won boni mo ka so obegye won ama wo nhira e wo honam kwan so ene bibia koye yedie amma no kore pa onipa betu ya twe ne ho afiri bone ho no enye ye wo ye bone asa akogye kodi ewu okosua e de kokum obi wo ti bone mu o wo akogye kodi ewu okosua na sofo eso niema ama nipa edi niema etese echi eti ya dan ye wudi 40 aso dem ahano to aso bi ho sa to aso verse 22 na ye nyina ye ho na ensem ni nyina bam na de Ewurade nam wodifo no so kan ye na de Ewurade nam wodifo no so kan no bebam se Azaya na odi ka ho asem ko hwe ababa ni benyin sen na wo babanyin no be wo babanyin no atuni din Emmanuel asechire ne se Onyankopɔn ne ye wo ho hallelujah amen onyame da so do wiase oh yes eti na ya dom bre ma pa bra wutie sa ensem o ya maso o Garden City Radio ha me pa uchaw ono begin ma fi boni mu ana ha so se Emmanuel asechire se Onyankopɔn ne yenda so ye ben e wo ho eti onyi ni se nyame kan ho ada ne bebrebe ana ye san to aso e ne hwe Yesu Kristo ne maye no John 3 verse 14 asamponi se de Yohane etwere ma yen etimiensa yimu dunan ase de na se de Mose ema wo no so wo se na se de Moses ma wo no so no e wo sere so no sa na etwa so ma onipa ba no so hallelujah amen sa na etwa se ye ma onipa ba Yesu Kristo no a obegi wiase bode no na obia wagini die na obiara obegi na die no wanya dankwa ubenya dankwa ko se de Onyankopɔn do wiase ni eti se de Onyankopɔn do wiase ni so ade ne bo wo no kuro ne maaye o se Onyankopɔn da so do wiase oh yes Oma Adam asomdwe na obonsam na ko yi asomdwe no fi Adam mo e de o hawo musuo esane bo Adam ema na nome bone atia atese wo wiase
ama wo wu a enne enidaso nim onipa bia onyaska oniso omu sesei eda ha ma wo Adam ti dwene na so Onyankopɔn da so do wiase sɛ onipa bewu no bewu ama ono Nyankopɔn nti ɔde Yesu Kristo na saya babio etu ɔsesa de ɔma wo no so esra so wo no etwa so ɔma onipa ba no so kenkai obi oji ni di no Nyankopɔn na sɛ de Onyankopɔn do wiase ɔda so do wiase ti ɔdɔfo sabre ye adombre sabre nye bra ɛsɛ Kristofo mkɔtena so ɔdam di nsɛm di agro be sɛ Kristofo ayaba nne no agro wo ye ni so Peter no adwuma ne yeye yesi Christianity ni hyase wo apamfoforo na Peter no ene ekohyi aye ena Pentecost da ene ade ne kansa awatra Peter adwuma na wo ye no Peter kwaje bribe esosofo oti aso dem oje bribe ansa na ne bi akoso osofo fa we se misia akoye sofo di kwambia so ese udidi nyame asem ho Peter no adwuma no ebi nie awurade nkae kenka Bible ntie no obia oji ni die obiara oji ni die no anyira wonyira no onya dankwa na obenya dankwa no Onyankopɔn wansomo oba na mawiase sɛ aha na tie ni ye onyame ansoma oba na mawiase sɛ omebu wiase aten omra mebu wiase aten na mmom sɛ onfa ne so nyi wiase onfa no so nyi wiase de oji ni die no mini ya wona umma ho kwai nka go sɛ onyame ne nsam na chiri die no eyade a flexible emre so onipa ka bedi nyame yachi na ye ne nyam so na ye den we twifa na we twifa aden oso magi wiase wanka so de din se memra magi gidifo wanka se magi Pentecostfo waso magi wiase nto obi abaya ready se wo ne Yesu Kristo wo twaka na bedi Yesu Kristo chiri bone ben wa ya wondwin fa nchew uyigu ye na se ni ni nyina akora uyigu ye yade ye bo wo nyina akoda ho ase nenso enya de a awurade odaso e wadon ma wo ne na wo tie sansem odaso wadon ma wo ne efiri sabre ke keta wo kodaso no watu se nye ho na ese oda na so oda made echi edwadie mu kro no bo ahenie mu kro no bo amamu mu kro no bo etu ka se ye wo a ene se wo mo wura Yesu Kristo kwaya owura Yesu betre ni padua no na bewu se awade no a wo de da bia anam asofo so no wo se wa na ebikura wo se wa ware akwa be na afa so awunya no na wonya wie no anamo be na wutu na ware no ni nyina ye enti na Yesu Kristo ba ye se wasoma ne se ono de o magye wiase na o mebu aten ko de oji ni die no omu na ten ko na de wonyi ni nie no na so obi anyi Yesu Kristo ani ye enti na me se Yesu mu gidie no ene betimi agye wo firi bone a wo ye no ko wo bu na ten dada na wanyi na ani dia ene watemu wo de da ho dada se wanyi Nyankopɔn ba koro no se wanyi Nyankopɔn ba koro no enie na yei mom ni atemu no ewiase anyamsom nyina so twe Yesu Kristo de ba bebu wiase aten onyame na ama no sa authority no ahobo ba na wo ye ede ba na wo ye anamo ba na wutuo esuye be na ususuo ade ya be chien wosu nu ya ho adwembone ana ene koto nsemo agba peso enokore bi ntimi nya dwuma judge bi ho lawyer bi ho ohia ni lawyer enum se asem a odi ekwei se tie bi abedi fo enso opebie firi wo nti obedada waje momma mo ho kwan momma ye ho kwan oh yes opodi opposition akoduro said you nim dia no nyansa akoduro nyansa mfi ase eye Onyankopɔn suro Ghana man a Kristofo enyamsomfo mesramo sabre ya yakasa ayadombre amenipa eno anko ayekosie obi o de oda so ti ase ehia no tse wa o sika tse wa o nyansa se wa nanso memene da ye be yekoyi na sie no ya ye ho nkrata ye che nkokɔ ye kɔtɔ box wa ye nyina ya calculate wo kɔtɔ no ene ya dombre mawo obusuani a wokɔtena ayipa so ene ya dombre mawo owura Yesu mpɛsɛ onipa bewu na bewu bɔnim ntino sɛ wa nyina adidi a ene nye ona ye bibi kɔ na yei mom ni atemu no sɛ han na ba wiase sɛ Yesu Kristo aba wiase o ka John 9 no a ɔsebi ni wiase han verse 5 no
Osimini wiase han na de odi machie no onanti sumu da. Yes. And there ya dombre. Amen. Sabra utimi dwan so kwa sori ye no. Ya dombre. Enye ne ye bia na onipa enso otu ho na mon de ko tena sori fie. Moma sonso ye mara wiase ene krisosom ni ananyamsom entem. Wo ya sabe wo ye kristo ni abobra ye. Wo ye muslimi ni ahwe ho ye bobra. Enkyerɛkyerɛ papa du wura mu na aboawo na mhwɛ Ghana hakora de ɛsɛ Ghana kanyam ye hyia ye mo kristofo ne enkramofo atimi atena se emfie bebre braye nkontokwa da we no sɔre bompa ye we no sɔre ye bompa ye ye kwa sɔre adena still ɔman ne ehunu ye ho ano enema bi kɔso ye ma Yesu kwai ɔmɛtena brabonum hallelujah Amen. kɔso Na nipa dosum sene han no. Bible say onipa dosum sene han. Efiri se wonwuma ye bone. Enwuma ye guso ye no edaso wo bonsam chen na bonsam nsɛ ya dwene. Ɔsɛ ya dwene wo papa ho, ɔsɛ ya dwene wo tenene ho, ɔsɛ ya dwene wo ayonkofa papa ɛsɛ da Kristofo ntem. Ɛna obi atwene de fa ha. Obi atwene ye he na me ye gidini. Ɛna me ye Pentecostini. Ena me na me ye Roman ni Kristo ni pa de me hye da hunu bi visa brabo ni pa bona sa so no ye nya ba ye Kristo ni a Kristofo so ye Kristo ni dia ene ne nhira no me say ye akua num no maybe sa se hwan ni o Kristo ni ahon kyerɛkyerɛ wo ho me so Kristo ni timi nyinsan kokko yi nyinsan no tugu sa ba tena so da mu a o Kristo ni timi koto onipa spare parts de hyehyɛ ne ho sa kɔtena so da mu a o Kristo ni etimi fa ni nua ade brawa mo na mane ewia no sɛ ye nyina kɔtena so da mu sɛ Kristofo a ebrepa ye ba hu ye kro wo de Yesu Kristo betimi agye wa firi bɔne a wo yinum. Yes. Ababa wa tena se a ne mpana wo eti rewe oso wo eti Suofia ɛna wo so te Ashtown aden o de yaden na akora nya pressure na ade ato ho so nya pressure aden na se basa awurade nkaye Amen. onipa dosu se na hentira na ya ma Yesu Kristo nchai yonko tie Yesu anu asem bi Luke 4:16 Asampa ne se de Luke atwere ma ye 89 yimu edunsia o se de etifi ntwere Nazareth asenka Nazareth Yesu Kristo bai no ko Nazareth o se obai no ohun se do si ahye ni nwuma se yen ka se bi ko o se na oba Nazareth otete no ho no oba Nazareth a wotete no ho no na homeda na eda ye fe no homeda sade wo ye da no sade na wo ye da no okohia dem me nka homeda ho asem me ka Yesu Kristo asenka o se na sade na wo ye da no me ne da ye homeda no kokọ asonfi no sori gina so wo bekinkan we ukọ so mo ka se ne na Jewfo enti ne Yesu ba no Jew sum na na wo mo mi hwe ne ma yie o na osori gina so bekinkan na wo do difo Isaiah homa ne hye ne nsa sabre no difo Isaiah na aka ne ho asem Isaiah homa sabre na Bible yan compile enuru se de eduru no yi eti okoye odifo Isaiah homa na aka ne ho asem no ena de ye den na wo tira homa ni mu ena wo tira homa ni mu ehunu fa ko an wo twere se ena ohunu fa ko ya twere ho se awurade ho homo me so awurade ho mo ewura Yesu Kristo so ntuasoma me se me meka asempa wate me tira hiafo yes suma wa suma no wi asem se wote Yohane si ohunu se no obi ani ho betu abesese nsoano ensoano no a obete ye no de dika ne se waso ne se obeka ensampa nkyere obi abibi ahia wo nye ohia ni se obotom nye enko ho asem no ka ahia wo se opɛ anamo bi atu e wa brabom ahia wo se opɛ enukura bi atie ahia wo se ana mikura wi ase mba ye no me be ye den obi o ye frustrated e wona setenam no hu de wo ye no. oh yes abrabɔ no ayɛ ngongoran yade kakra wo hia kakra enne Kumasi bontia na Ghana ha yetie no sɛ yade bɔ na wanhwɛ ho yie yade no ba bi efiri eba okwa doctor baka se kotwa x-ray o se wo mfe ukotwa abo se na ebeje wo ye nyama waduro enti awose onipa hwɛ ne ho yie enti ama nipa bebre na wiase a
ene ka nam ho kra na ebu nipa so aban ade ntina adwendwen niam bi ye nipa ma wie school me nya dwuma nye me nua hwe abrabọ yie ji Yesu Kristo di na manya dwuma ye ji Yesu Kristo di na manya dwuma ye sa wanhwe ye ya de bi timi ba wiase a etimi sawo na fi ada adwendwen ama wo wa hwe abrabọ yie beka mere bi mfie bi atwa mu na ye se wo na mo no bi ne ho kan wa na aba ma yera na ye binduru ka yetia na ko bi dipa twa ho asia na wo su ada ye obi ne ho kan ma no be ma yera na say oh praise the Lord nyame nhyira wo be ma yera dia se dia aka do betimi adwenso wo be ma yera ada na wo su ko fa ba bu ko kan nyam sam nyame yadwuma wo be ma yera wo su hallelujah Amen. Ana na so dia abeto mu ye kokwaduru emrantie no baba wagu kokwaduru na sisi na mpaso da fa ene nsem hunu ko na pedi e kire o twere ho awon tiase e jo pesa oba man mu so ye den na de emu ye den na de akoye de yin awurade nka ye Amen. awurade nka ye Amen. me do foto aso minti so asra me sem beka sempa me nkire hiafo wasare se o beka sempa nkire ehiafo me nuade ne hia o sesei wo pa na mo bi atu obusi abrochire kwan bi abeto ho nje se ma hunu obi am cheche wonim Yesu meboa Yesu okosofo ma sofo no gi usika ya kwankire bra na me beto aboba na me kotutuo ewu abusuam Yesu Kristo baaye no obaji obi a na otutuo obi abusuam ana moti aso den na mo tutuo pe no atutuo pe be hwem fi so na wade ho koso wasoma me se me meka wagye me nkire no mu obi a bibia fa odomum obi a bibia fa odomum e dia na fa odomum last week me ka kire o say obonsam oni bu afuo no eye onipa bi abehia no no wano sa wa bo tita ya no bi say me dia me nom nsa eye me wu sansa me nom nsa me ka say ai na dia nsa na me nom e dia be nsa aja kwakora meti wona se obi dom me mame koku kakra na ma pepa no na me de aboso no ma ye den ne badi me no ma me mo eyensa onso dia na ya na ono no enne Ghana fo nsa no mo aboroso dodo obi ko tira ne enne apetition ni de se de on de o ya ko abaye o pani di pani bo a enne se de ye da be ti no ko no apetition de be ka say oh krachi ni pa na no apetition ene no adane no a na atutu ni din ene ya ye no kama ene ye krachi ni obota timi konom enti na burukios mo nko biem na krachi ni pa akote na burukios mu a na akono si apetition da bi ene burukios na sa ene ya hodi ya ye ho kama ene nse mbako ani den wiwi a oyire ne wo program mutio bonsamo hawiase bonsamo hawiase papa na nunti na Yesu Kristo ba nti na me se ne Yesu mu gidi a obaye die no betimi ajo afiri boni nim kenka babro no eni adehunu me nkire hiafo eni adehunu nipa bre ti asaso ye ne yefra se ni frafo nya ni frafo asabe o mo ne yefra o na obi a obi ti aso dem na ne yefra ohun ne benkum hu ne nifa enu nti na Yesu Kristo bae ono ase adehunu nche obi a na ne yefra mini adafo etise kwa ya se asofo ade enam so yi eye papa wa habuafa o ene asofo bi adada oba bi ama oje sofo ni di che ni kunu kro na ne che adentira o kan wo ye o se da se wo so kan wo se da bi ye pastor se eti anama Yesu Kristo nu asempa aye ketwa because Yesu akwankyera wo de ba ya wo de kire ya twe afiri bone ho no ya de aboyebo enti na me na mayese matwam na me na mayese na me de mayese da bi omo ye fa ni monyam ma Yesu Kristo amen ani ani hunu me nkire ni frafo na me meja wona a wapeche won no kwan amen ani ye hwe obonsam kwa ya de nipa fa so no Yesu anu asem obeka ye ni ye so won pa so betumi agi afiri bone mu ana Matthew 11:28 asempa no se de Matthew chirama ye 27 no answer number 28 ko eti du baako yimu aduonu enson o se de
Magya de no nyina hyɛ me nsa. Aba. Ɔse Nyankopɔn de nneɛma nyinaa hyɛ ne nsa. Na obi anim ɔba no. Na obi yɛne yɛte asa na obi anim ɔba no. Gye agya no. Gye agya no ɔsoma ne ba de baayɛ no. Kɔ. Ɛna obi anim agya no. Agya no so wobɛtumi afa Yesu Kristo wɔn kro ho agya no ma na yɛ yie. Kɔ. Gye ɔba no. Gye ɔba no n'anim. Kɔ. Ɛne deɛ ɔba ne pɛ sɛ woyi ne kyerɛ no. Ɛne deɛ ɔba no pɛ sɛ oyi ne ho adide kyerɛ no. Wahunu Yesu. Mese wahunu Yesu a nka nantwi agya wo pam wɔ daeɛ so. Obi ada bi ayɛ so na sɛ deɛ mso na yɛ bia na mo ahyieyɛ. Ahyieyɛ kɔpɛ deɛ wo ofie dam. Ahyieyɛ hɔ paa no daeɛ a wo so wo kɔe. Wo ba bi abonsam twon kɔ. Obi na odi Yesu Kristo akyi na Yesu de ne bɔ ne akyɛ no. Oso daeɛ a otumi sɛ de akyɛ sei na ɛsɛ me kɔyɔ. Awurade na yi ne ho adi kyerɛ wo. Ɔse na mo deɛ me ne mo bɛkasa enkonto ne nayem. Ara na so na ya na ntwe pam wo. Awurade fa bɔ ne nkyɛn. Amen. Ma Yesu nkyerɛ nipadua no. Sɛ Yesu bɛkyerɛ nipadua no mu a onipadua resesa. Abrante etim chichiri wi ɛte sɛ me basa na otanwiram na ɔnom. Ade na ɛsɛ basa. Hwehwɛ Awurade akyiri kwan. Ɛnyɛ wo o. Ya me ka sɛ nyɛ wo a. Na yɛn hwɛ asɛm bi wɔ ha. Ɔse deɛ. Ɔse mo a mo ayɛ adwuma abrɛ. Mo a mo ayɛ adwuma na mo abrɛ. Na wasoa mo no so nyinaa. Ɛde adwuma na wo yɛ a wabrɛ. Na wasoa wo ne so nyinaa. Mo mmra me nkyɛn. Yes. Ɔkasa sɛ obi o wotumi. Mo a mo ayɛ adwuma na mo abrɛ. Na ɔtamfo abonsam asoa mo ne so. Bible sɛ de ɔyɛ bɔne ne firi bonsam. Yes. Wasoa wa de soa. Enti wo ne ya wo yɛ nyinaa kyerɛ sɛ wo yɛ bonsam. Ɛba. Ɛna bɛyɛ Yesu ba. Bɛyɛ Nyame ba. Fi sɛ ɔkasa sɛ de wotumi sɛ mo a mo asoa mo ne soa. Wasoa mo ne soa. Kɔ. Ɔse mo a wasoa mo ne soa. Mo a wasoa mo ne soa. Mo mmra me nkyɛn. Mo mmra me nkyɛn. Na mema mo ahome. Aba. Mema mo ahome. Me Yesu mema mo ahome. Obetimi agye wo. Ade nto ntimi nye wo. Kɔe. Momfa me kɔnnua nto mo ho so. Momfa me Yesu me kɔnnua nto mo ho so. Na monsua me. Na monsua me Yesu Kristo. Ɛfiri sɛ medwo. Na mebrɛ me ho ase akoma mu. Mebrɛ me ho ase akoma mu na ho braseɛ nti owi kɔpɛ dwuma a wonya. Yesu nti mu. Hwɛ Joseph ahobraseɛ a oni ne nua no hyiaeɛ. Yɛ tɔ no kɔ Potifa fie ne nneɛma a ɛba yɛ nyina ra kyɛ sɛ owura no ahobraseɛ. Na ahobraseɛ nti Potifa yere ka kyɛ sɛ bra me yɛnda. Ɔsɛ maame menya bɔne ntiɛ Nyankopɔn. Na fia bibia ɛyɛ me na mehwɛ so. Gye sɛ wo ɔbaa fi sɛ Potifa ne yere no. Ade na meyɛ bɔne kɛseɛ ntiɛ Nyankopɔn. Onipa kɔyɛ bɔne onu sɛ ade a mekɔyɛ no ɛtie Nyame o. Na bɔne ni mu dɛ. Ɛne kalabula ɔbɛyɛ sika bɛba ɛne de bɛba ne nsɛm asetena bi koku no ɔtwe sika de ku wie bɔ paa koku wie a na onim so yi wa firi wiase. Mesrɛw aka last judgment. Aka Yesu na wantimi anye na nie no. Ɔso ama so obu wiase nta obagye wiase. Ɛnɛ ɛna ɛsɛ onipa ma no ho kwan. Sabra ya dom sɛ mo wutie ɛna ɛsɛ ɔma ho kwan na ne adom enkowu ansa. Ɛma yadeɛ mɛbɔ wansa yadeɛ bɔ obi no da hɔ no so da ya ɛna me so da na nwere bi ɛna me hu sɛ ade fitaa obi abewu ana ohu ade fitaa. Mo so ohu ade fitaa na ɛde da. Ya bɛde da wakum ana wo bewu ama ya de da. Yo ho yie ma Yesu no nante. Kinkai. Ɛfiri sɛ medwo. Na mebrɛ me ho ase akoma mu. Yes, obi odi Yesu Kristo chi bia no asomafo no kɔ Peter kɔ abra wo ti gya ho no otu gya no oba no bae no. Ne kasa ye no kasa ye no Dabi. Woni Yesu de nam. Ɛde no ho so oni Yesu de nam. Nipa Bible sɛ mo kasa ho mre nyam da enkyine wom. Bo he na asofo ti radio so nyetwe ho adapa. Ɛnu Bible ti sɛ obi ti me kasa me shoe ba akokra me wura betumi akwa obusuafo. Wo ye Kristo ni kasa no. O Kristo ni wa de kasa. Amen. Kosoe. Verse 30. Na me konnua emre. O se ne konnua emre. E soft. Konnua Yesu Kristo okita no emre. Na made so aye hare. Ade so a wo no hare. Wa ma ho kwai. O so afi o so oje wo. E de ne son wo. Wa hwe de ne son. Mary Magdalene ba ne nkyɛn na honhom ekuta na yɛ nson Yesu Kristo sue no ɛma na home wo de yɛ sɛn ba ko pɛ ya de nam bɔɔla so yi wo de yɛ kawa bibia nkyɛ sɛ kakra da botom bia fa kokɔ wensambo
enya wa eya bonsa na mba ho kwaye a owura Yesu be soew na benya homegye ama okra no nipadua o Kristo ni sua ho brase o Kristo ni obi tumi the appointment ko to baby kasa wako appearance o de ko pie nipa na o director na ni wo fa no kra che se wo emfa wo uni ho brase said your bad desia som na no agya de to ase kakra gu baby e de ko da director ama director afọ na adwumam director fo no bi so ho mo ye wikidi owura uja ho obefa wansa no ono beda ansa no afọ na adwumam eso odu kosi ada meme da obekọ na sori eduru fi ada akwa kofre ni nyame awurade fa bone nche amen and asofo nyina afodefo aden jude da bia da ne sofo da no homa wo no aho esa crocodile tears we say no ana esa ntia oja ne homa wo esa ode ne da we nyina yigu aso de mu ena musuo nkanka che obi so wonkwa sori na so onye kristoni why God mo kokko to say waka che onye kristoni na ti abraba ya bono ya makwa ma kristo asoye de esoyen akono bone akono nseso krono ho akono adwaman ho akono wiase niam bebere mu akono obi akopam kaba ode ni kura hwe ye no ho akono wura no chinchina izo akopam sa kaba ni bi wa amuni sa nipa na wo emoyepe awurade fa bone nche yen amen moma yensua ho brase aha wo se de ane yanko say Yesu timi de bone champa na John 8 asempa ne se de Yohane kirema ye tinwatwe yimu adi nkan o se de etifi nkire oba waresefo because na Yesu ko ngo bepo ne so na Yesu ko ngo bepo so ahomache no oba sori fie biem no mamu ni nyina ba ne nche aho de ma no kontem ma me koso mere ne mamu ni nyina ba ne nche mamu ni nyina ba nche no tena se kire wo ana o tena se kire wo na twerefo ne Farisifo ne de oba bia wachi no adwamammo mu bai oso o me na de oba bia wachi na adwamammo mu bai pe ana o kan say no de ne begina mfimfini no no de me gina Yesu Kristo ni dwabo no mfimfini o ka kire ne se ana o ka kire Yesu Kristo se kire wachi no oba ye adwamammo so pe enso Mose hye ye mmara no mu se ye de Mose mmara mu no wa hye ye se onsi woni pa ete se ya bo so obi atisa ne yakoche no a yensi na bo na won so se oba no kono mde ba yo be ma ne de se wo hen so wo hen ne ho de wan kire na won so Yesu wo sesai afa ye hwe na ye de so wotime de nipa bo ne ya che no na ko na ye de o ka de so Yesu Kristo hwe na wanya no wo biribi de atoto na wanya biribi de akototo na no ko na Yesu bre ni mu ase ana Yesu bre ni mu ase o de ne nsa tia kyerɛkyerɛ fom entwerɛye no eyi wo mu agina ho ne nten wo de obeya ba se wo waye bone yenkosi na bo wo kai se asofo na no mu hia ye ba kofa obeyire wo kofa obeyire so ye de che wo de kofa obeyire nti ya hon no ko se wo kofa obeyire no obeyin so kofa o de anadi na de ade na ba so obesi na bo ye so betimi de bone a cha na eti no kire yense yemfa bone nche kenkai na nipa ko ne da so busa no omani mu so se won se ana omani mu se won se mumu de woni bone no de obi a woni bone da onni bone no omani ho so no onto ne bo kane Yesu oye bone anu aduro minua emfa bone nko wu emma yare emma ansa na ko we na kira kwai emma wo hawo ma minim bone a wo ye ntire bibia meka no bone no obonsam na aso aye sa ne so no o se ye mra ne nchen Yesu mu jidi betimi agi wo firi bone wo ko na obre ni mu ase bio e kyerɛkyerɛ fo na wan de ɔteye no na wahunim abu wanten bu aten no ofiradi mako oh no mu se omo ya tenenefo na Yesu onim kokoa mu asem menua kokoa mu asem bi wo ho na eda Yesu ba no wona wo yire tie yi wo fa yire chi akwakwa wo ba bi akora no wonya nyina di nkyere wo yire asɔrefo akora nya hu se wo wa ba wo ka se Yesu ba wo Yesu do rata wo ni ho ana kokoa mu bɔne bi niema bi ade e bekom Kristofo no kokoa mu bɔne ye nya bɔne me nipa hunu na ya prapra ye ho na ya kwakye na so dem ma Yesu Kristo kwa ye onsuo ko
Osina ofra different mpanyimfo so. Efiri mpanyimfo so. Ebesi won na odi akire so. Ebesi won edi akire so. Na ka Yesu nko no oba no. Na ka Yesu Kristo nko anu oba no. Na Yesu man ni musu. Na Yesu ba ni busu no. Wo hunu obi aso oba. Wo hunu oba no obi aso oba no nko. Enti wase ne se. Eno ka kire oba no se. Oba. Ehin no wadwitwafo no wo. Omo atoa se ye ba bekun no omo wo hen. Obi amufo ana. Obi amufo. Eno se. Ena oba no se. Obi amumefo. Awurade obi amumefo. Aha. Na Yesu se ne se. Ena Yesu se ne se. Mensu mi mufo. Menso mi mufo. Ko ayeboni bio. Ko na nyadan. Enko ayeboni bio. Ode boni a che no. Enti Yesu mu gidie no. Eje ode boyefo. Amen. Ade na wo ma ho kwan. Obonsam ade so ode aso nyina. They say wo mprafo yesai. Na ade ba ko obonsam de atu ni paso ti aso dem ni say me kunu nyanye me ho ade na enso so no enti ama communion aye kono ya me nkubi na so da no timudie na wo ye wo yo Kristo ni mapa adofo no mo banye na da ye ho na Bible si onyankopon ye nsi na twetwe na de onipa uguo no eno na wo betwa eno ankansa na wo betwa ma ho kwan oka kire oba no se ko menso me nyaden me mufo na mom enkoye boni bieu ena woti owura Yesu Kristo nkan se obetimi agye wo no me pa chawo ma boni nya dia ebe time o ha baba de na si ubu se ade a waye no me hu se me nya biu se nyin se yigo no ebe mpresen anya mienu amiensa afa na obi aba so obe wa wo we so ada no wasem asofo na hu na mane ye hwe ba ko nka ho Luke 19 Asampa ne se de Luke atwerama yeti dun kunu yimu edi nkan ti fin twere Zacchaeus ko na okoshane Yeriko se wo twam na hwe obema bi wonu mo ofre ne Zacchaeus ko a wo ye otugi ni pani oye togi ni pani na wo ye odefo oye osikani ko na ohwehwe Yesu ahuni ni paban opena huni ni paban ena America se wo de ahwe Yesu Kristo no hwe se de ni su ne ne ban tekeke ni ehwe so be ben wana ko na so nkrofukwo no nti ento nkrofukwo ni nti na wontumi efri se oya kwatia ono ne ha ono no wo sika na so oya kwatia apala hala oya kwatia obi wo sika o problem yare ho obi wo sika o how bi dano so obi wo sika onim se mfie duenu pemewu bi se kwa fa so sika no ba ne nche no enya ne dia wo sika na so wo how o how ben sa o how yi won fa ntua na mo anko Yesu Kristo nche ya wati Bible no say no wo sika nanso ne hawo pa wo wiase ne se oya kwatia nanso na kwatia yomu no anamo be na se otuhuru Yesu Kristo otumirika di kan ekoforo achindua bi se okohwehwe Yesu minia oya wadwen so be hwe ne da oya wadwen so be hwe ne da Zacchaeus no hawo won so o cheze onye sika de onfanya we memum wo so de o kwa so de mo akopesika na asofo se mo magisika ko na Yesu duru ho no oma na ni so hu Zacchaeus eno o ka kire ne se Zacchaeus yentem si fom na ofie ne sese metena ne ko na oyentem si fom na odi anije baje Yesu Kristo na nkrofo ni hu ye no o nyina nyinyi ka se o nyina yes kimpe ahoye a e ka se okwakosi obema oye de bonyeni okwakosi oberima oye de bonyeni Zacchaeus no oye de bonyeni otimi bobosia na oginsi ho o man ni nyina fa otimi tueska na ono anka se Zacchaeus to na ogige na de ti o man ni nyeska kambone so ko na Zacchaeus jina ka kire Awurade se ene Zacchaeus ka kire Awurade se Awurade Yesu hwe me de mahode afa me che ahiafo aba se de ye duro no ha no eska na etua wote yanka True Faith Church International wodi opa afa number no kra betu eska no to friends ha Kenya mi asem ye o hanfie bebere na so ya ba ye timi atua boso mepe we se television twam na se je fon omo age omo ayi abade enso de wura enfa ni agro eti ehia momowa Zacchaeus de mba Yesu Kristo de no bone che ne se me yeskani na me nam kontompo so na ada ma je obi sika enne me yeden me bohom pren 9 me de ma yes o de to ni kura koswe
ɛno nti Yesu ka kyerɛ ne sɛ ɛna Yesu ka kyerɛ sɛ ɛnɛ na nkwagye aba fie yi ɛnɛ nkwagye aba fie wopɛ nkwagye ɔsɛ obi a ɔgye ne deɛ ɔbɛma ne da nkwa ma Yesu nso yɛ ɔbɔne ɔdɔfoɔ ka last quotation na ɛbere ne nkyi no 1 John 3 verse 4 akosi 7 Yohane ɛwoma a ɛdi nkan ɛti mmiɛnsa yimu ɛnan obiara wɔyɛ bɔne no obiara wɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara Bible sɛ woyɛ de to mmara na bɔne ne mmarato na monim sɛ ɔno deɛ oyi ne ho di sɛ ɔsɛ bɔne ne mmarato nti ne yɛmeka sɛ ɔsɔfo bi sɛ ɔbɛyɛ Ghana president a wontumi nyɛ Ghana president da gye sɛ deɛ ɔba bɛyɛ ɔde mmara ɛbɛyɛ adwuma wɔ Ghana ha anaa wɔ man mu anaa abusua no mu anaa ekuo no mu no ɛna bɛma mmara na yɛ adwuma sɛ wokɔ aburokyima mu a mmara ɛna ahyehyɛ da hɔ nti president mmaa bɛsɛ mfie nan koraa mmara no yɛ adwuma ɔsɛ deɛ ni ɔsɛ na monim sɛ ɔno deɛ oyi ne ho di sɛ ɔbɛsoa bɔne kɔ so na bɔne ɛni ne mu kɔ obi a ɔte ne mu no ɔnyɛ bɔne obi a ɔyɛ bɔne no ohunu no nanso onim no ɛma nkuma momo obi a naada mo deɛ ɔyɛ deɛ ɛtene no ɔtene sɛdeɛ ɔno nso tene amen ɔdɔfo haram de asɛm no sie yɛwɔ ne naawotwe sɛ ne nyame yɛ adom a naawotwe sɛ ne no deɛ yɛde bɛba no sɛ hwan ne okristoni afei sɛ okɔndɔ sɛ asɛm no tie na abɛfra a yɛwɔ meet bɛyɛ mmiɛnsa pɛ akwanya abɛda hɔ number a ɛsɛ ɔfrɛ na deɛ ɔkae no deɛ wonte aseɛ ne deɛ ɔpɛ sɛ wobisa 0242 3030 88 0242 3030 88 wofrɛ bɛfa na nkɔmmɔ bi yɛ hɔ biara no tiawa na yɛdi because radio adwuma deɛ sɛ ebi kɔ ne bi ba your microphone if you phone that silence there phone that silence fine if you call so announce number you no fit that no announce number no sir repeat number 0242 okay at loudspeaker. Hello. Yeah, Eja. Kristo na dom ye ho ye. Yeah. Nyame. Yo. Yo, that's and the crowd in Yanka Homeda Hosem. Yo, Mate, that's it, Michelle. Hello. 0242 3030 88. Hello. I also with you. President. I don't know. Me can say, Sabi, baby, who me mine, and he said the economy. I know so for any bit yama president. I'll be the president yama aye or Ghana. If you say, the already assurance, I know. Every crowd when you na so de onum se wo de betimi de Bible no aye bibibi ama oman no ebekọ yiye na so bia na okofeli Yesu Kristo kra ye wo wiase ne wo ho friend say nyame so what you say enti me de mentimi condemn de na obi woni sika obetumi aka so okopere de na menyi ne se Yesu nso be ma akwai kane na ahiniye no Yesu enam David mo so edi sa ahiniye no emma onu Yakobon krofo na ahiniye no akoyi bibi ho what you say enti de obusa me ade betumi aka kire no be da say on shira won so
Hello. Yeah. Yeah.